Yo, very much, Matwa, Master Canos, they are at Osumino.
Aya Tafo Abusua. No kweli. Aya Nana Amponsa. Ofiri no. No kweli na nani aye no toto. Ne santi Abusua no aye se. Onya de ya. Se de nana kan e be tuma no wo fo. Ebida. Abinti. Bayi. Yenua Bemba. Sabi, but a brother dachi, or a tocano, or no one, so car, come on home. Get me a member, when you need a brano, or an eggy. Piao! Na Venya, a booty, Nanagi, no kind. Ah, Nanano, Yamano, yet Nana again, Sikapa. Yeah, this year, I would have worked up to him. There was a new one, then an ambulance, for me. Or Fanny or Fanny Tua. No, Jai, and I Jessica, on the Bama Brandy, or any Bama. Papa, this is man pinky, no body, fever here. Where who need be at the Naya again? No, can papa. Mamma here, no, can never papa. You, the halfway so, it's an national bar. Benjamin time within 20. Nana, Bobesma. Here, ah, there, I hear now, here, Nibkinaha. Yawa, Yanana. Wow! Chairman, Hey! I'm Bobby Chairman. Nana, I told you about I was free. My money, the answer, the match, take a four. Nana, take a four. I think the amount of so. Yeah, I can't him. Wow, I don't I am not. Other than that, never some. I'm yeah. Nana hima. Yeah, some cool. No planning. Or your pet set or that's some oh, Nanso. Bonano, I am Monica, sir. Listen, you know, or yet, Nana Coy. Nanso, so no, or some no, who says, yet, no, you're no, some. Then I don't give it to None all TV on the side. Then I don't fear all Tim Suma near man to Funto. Yana, aye, aye, Nana, Yatra.
ɛne mɛma mmienu a mada bagi akyerɛ nananom yi abusua yɛnsa no nyinaa srɛ nananom sɛ yɛbia baadrem ne bayi deɛ ɔsɛ na ɔfa ade ne ama barima sɛ nɔbɛyɛ a ɛbɛpiri ma som no sɛdeɛ ɛsɛ ɛfata na ɔno so ɔde akɔbɔ ɔsaadefoɔ ɔse adeɛ yɔ agyemambadu dɔmama no nyinaa wura na ama dɔmama no ayie na mbɛgyina ha nananom mano atɔ Enti ya bɛhyɛ na ɔmo asuai enti nea efiri nananom nkyɛn ɛba no sɛ yɛbɔ dini na ɔsuai wie a na wɔgyina nkyɛn ɔpem sɛ ɔmo nyinaa bɛsuai awie ansana yamakwan na adam ɛyɛ bia wɔntiri ɔmo so ɔmo a yɛnyinaa de fusebɔ monome afa montere so ansa na yɛsan aba bibie mu na yɛto adwumadie no so nti yɛbɛhyɛ aseɛ Okay.
powder no. Yes, sir. One will get on once you don't know any. One will get on once you don't know any. It is a woman who was here, the only way I may know who the air was. Seven and I don't die, you know. So we are at one. Yes, sir. Yes, sir.